bia da masesa da ne da mo kai ho na ye de nananom nsembre mo na ye hu se video bi trend a wo minnuanom bloggers ne bi ke cancer se bi so se bi nyado na na konedu ya do moto so miensa asante hema kra ko ye no se bi ye ne dot ye wie ye no ye nya asante hema fofra video ne trend o mi enkohwe video ne mra video no enie na say ya nka ho asem wa na ekamya ye say ase ye nyina ye fo aso say no kwasem say video bi sa ba na say ye nya asante hema foforo no kre say bi se bibi ensi asante moemo na sa asante anye bibia ya na ntenten video no so ya ne mo ayi din kakra na so no so enkyere say bi ensem aye ne no kre no so ya ye mfa meto abotinam se ye viewers ntino anase pe views ntina ya mo mehwe na ye nhwe ne ye na na konedu ya de moto so me asante hema sabe so se benyado okra koye no ye nyanya na na musini esanse mpanyin obi nnim wo hene obi nnim chia metri mu asem ne ntino je na nanom nko a ene chia me nko a ana sabe wonim de oba be di ade se asante hema asabe ye nyina e wa atwe ye mu a ye twenye eno ti ye nua ba na se ohema ye hu no oyeduma na afo hema sebi wo hye ofenso eyemu eno ntu ofenso na ese ofenso ma hene na ofenso ma hema atenase a eho na duma na afo sebi otena megidi ye se asante eye ofenso abakosem ba ye no yeti duma na afo ye hu ade hye sebi omo ye ofenso fo a omo ekotena duma na afo eno ntu duma na afo de ni nua prekope ene ofenso a eno nti so ofenso tenase a eho ne duma na afo eye den wowo ohene abakosem anasa chiame abakosem wo kire no omiehu adehia no me ya hyiemfo a ebi kotene duma na afo eme ebitena kumase na ebitena asabi ebi nso so tena ofenso a kumase fonso koka ofenso eme duma na afo nso ka duma na afo no yesua ne nyina asabi enam chiame so ema yesua ne nyina eno nti se ye ka duma na afo dia sabi owo ofenso na ya konedu ajeman eya wo hwedi ne dia na so sebi wankomu ye dia obeka se konedu ne ntino sebi eyo santa hene fofora na santa hema fofora yenya na ya konedu ajeman ye die oyeduma na afo hema na nsen ya mekai se ye hyehye da ka ye de be sino na se ye be yi na kire duma na afo eman no bibi besi ya anaze bibi sanka mu ema yetu da ne shed shed afoforo ansa na breso a ye hu se sebi yeyi na kire menuanom omo ye me yasante fo kotwae ena plus 1 TV ene other bloggers ni na kotwae ya sebi ye hu se hu videos ye dey trendy enu nti yesremo de ye hu ne se woti dwomu a ye kase osante hema afoforo ye nkyia ne nsemu ene hu nsem bebre ne yesremo sebi enye wasante hema afofra ye no na se de da ne da ya na sebi ya na chiame asante man ya na wonsi ye ne fa no se bre no so na sebi na nanom so chiame da ye na wo kire de ye wonfa sebi na hema pampan ne na so mfa mano a ye nyina se de ya na da wo hene ye no asante ma beton safre ye nyinara ama ye nyina ya kwakohia na sebi ya bo asempa no ho dawuro na emo me nya ntehwe emfamfiri fikesie mu ne de ye be hu no ntenten video so bia ne ye muntungu esanse nya no kre de ye no kra ye twen free mu no eye sebi chiame na yeso ye nkan hu se obi enu ho asebi wonim chiame nso so etiri mu asemu eno ti de ye hu no ne de enya asante hema fofra waba no medam asese ma hye no so sanso ede amaye otweda mponyankopon ya adoma yebehia makrama